Emme wa Asanteman da so ye ma. Ebere bi ohini bi mempese me boni di wo kan asem bi. Ma no ye ne tie bi. Se enu nti ne mo ne. Arefo ya mama kwa abadem be NYANSAPO kasamfoni so NYANSAPO na waje so ama me se yesane ne badwemba Ebeneza babia ode yen abeduru ni eye efe bebre ye ni so afi yewura mmobusumi be senum ene ye keka ye ku da so tiase teche mada bodwemu de mofisa nawo a we yehwefo da so tiase de a ne de otwedi ampon asenyame nken ho no mu nyina eho eban sonko ne mom e ma remfi se akrabirifo adroso enu ntine ya no ahye ne so se NYANSAPO ye nwumadi a ye die no ye damfua ye osimpiti mprimprim asebie kronto ye danso a obi eni anim eni nachi se bana mamre amane atetesem afutusem abakwasem edia na yese ye no obi eni yechi ewo subscribe share na like fa mame abrenne yasa betrasie na yebedi enkomo nana wadaroma mema wakwa baba NYANSAPO kasamfuni ya andena me pacho na umpom tise Nyankopon adaroma yedo twedi ampon ase we de ebere toso mienu ne NYANSAPO ye ne ubedi nkomo nanso obi so ahwa no obehwe obredi kan na ne din nyina ede se ne na ne dibre ohene na akua afri owo abrempon fanchine bra hema eneheme yeah na ohwe ebi ana mi rehwe bi mesire wa ebru bo mi krom dia fanchine bra hema o na emom kasa fidie so mi rabehwe bi nti oba panyini akua afri asem no panyin se akom ene jiremu o ni krom dia ultimate ho kakra bi enokra kakra na meboa wa de obi ani ho wa de ehwa na mi wade ama me kankan sa wote wa himfie ho ne dia ehwa na wade ama me no pio montin so ye fanche bra ne dia let's say eduro bi anka dem na emom kwa bontin sei no na wo se uchirichiri mu kakra eduro ho na ma ye kakra apraketwa ukohu kase no wo se obobontam na na hima abobode a ene na Asantene onana no mpia nti ekwada ho ye ntraso na ayi arefo yenye hu sa nipa ye ne bedi nkomo na sabia kronto onye nipa keto adie ene ne NYANSAPO enne baabi e pese ye twe wo ne nanahima adwenfa so ne ekobo nkomo ne ebisa se asem ne tintini ntia wa nyina ne se so emma da so otwaka bi ewo oman Ghana ni titiriw Asanteman mu ana ye bisa sa efiri se ene woko social media so a enema agensa ba mu akwada keto atwefo de ese wo no otwa mpanya dapa ekwa kodu se yewura kora ye twa na dapa ene ade enkwada ntete emma gu social media so kasamfuni kasafidie so kasa akese a wo mo keka sabia kora sa akase yi no kane no mpanyifo kora beka atade ode be hye no kakraka eche eye goli atatade ogura ase hu asem kora woka enso ne ya wura tade na firi hono ameda ho ne kan gbem enu na binom kase sabia kora enananom aba ahemen wo madwuma ye na tosini se wo mu ntimi nye wo madwuma yie ama afra ma nyina tie bebisa na hima ase nana ye koni o wugitum se modwuma atosini na moda so wotumi se emma ewo Ghana ene Asanteman mu ana nana hima yasem no emu odu enyem ne nkura bata ne doso nenso ye beboa ene obewo na yesanim na wonso waboa ye kakra nana yenhya ase na memfemfra misa we yansa emma da so wotumi ebo Asanteman titiri medasi medical na machia mekase medical na mase nkotentin ama mira isanse manusha se mejina empesua so na metso no nkra se mechia mira nyankwada emme wa Asanteman da so ye ma ebere bi
ohini bi me mpese me boni di wo kan asem bi na mi yi na no na mami eni kan fe no nto hansa entu dwansa o se efri ya asanto a penso eni ehu se mo se ya nhwe mu ya daachi ahwe ya mu be yi asinchen enunti enene ye mamon kasa nese ansa na abato asokra no sa de ne firi o ya asanto a me ka se wo papa hemfu ni bi kura so sanete ka chom so munya masam no motete wo no mo yeye ne ma ne bufui nese wo fa wo mo wadwen no afi apem ne wo ha no mu 1900 kun no mu sanete okay na mi yi na no manu ye ni tie bi se enunti ne monne enne monne ampa se wo ba Asante ahene mu a emma da so ye ma emma da so kuta yi dibre hwe yewura otu kwan na obaye unse mema ne hia no airport se wo hwe Asante ne se de ye hihye etie na aman hene anasa Asanteman anamu no yewura mampon hene ene ginaye na wo hwe se Asante ye kwaye fa so aye baaye kwaye form ye ho enso asumenya enso hona ye nyina yese meka se yifiri ti ono nso ejina hobi afe ye firi ho a ni e ba se ye chichiri wie ye na ya hwenkuro eye kumase hene ono nso eye bantama ono na hwe Asante eye na se kumase so ono nso na ohobi se hwe enhyemu eye protocol side na ememen ene edu omu edi anim na me kire wo se ya ba fie e bia tumi no wo yewura be wura fie na na okọ ne maame ho anama ohunu emma ye kokomotia sanyetie ye kokomotia usan ye ho na agbopo a enyeyi enti se wo ya hwe nipa doma ne yegina ho hwe nipa doma ne yedi ewura achi hwe nipa ne ye twen no but wo bedu ye no wodi kan ko na abre ho ansa ode ne ho ko kire eko bisa ase mija Asanteman ho no ekire ti sei enye mampon hene na obisa no enye bantama hene na obisa no ne maame na se airport on de ye nchia keke sanity wani amane enye ho na edi amane na mane bona nkasa odi ka akodi kire ne fie ni ebo okay yewura Asante wo nyina ntenten ni amane wada mebru nti die wodi ya Asanteman ja no na okobisa no okay so hon wo kosi nkonwa ankasa tena ase edi ya namane sakra na eche wode ase na bre mo mema nti na me ka jo se ha no de obi ka se ya no awie ya kase ebetete edi ne ye de ba abonti enti ho nti na me ka jo se okoba bi na oba ana oni ho na se obi ba Asanteman di mu a na mampon hene edi se adwuma no obi ba kumase di mu a na eye kumase hene eye bantama na ono nso akogina mu na wadi se adwuma no na Asanteman de ne maame na wadi eja na se tumi no eda so kura mo emu odu pa ti na me ka kire wo se wontimi nya Asante dom ne maame wo ho piao na sanye sa na tie dia na eba ne se ne dono afrote gane ebinom se mo na tumi ni hye mo nsa ntitiru ye kokro bia mu na ye de firi mo aba ahema mo so na akwa akosi awofo so ekoba ne se ne mofra ntete ye titiru agensa ba mu na ne nsema kase a tedim di kan mo di Goliath atade ene na kokyem ehye no no ye yi akokyem na fira awura atade na to ye kan bum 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 se pipe atwa na ye bie ne foforo ebi se no aba ahema mudwumadi no ekofom moja de atofom monye ne se de na nkakane ye nimse moye no ye bubodwa ye tutufo ye ye nkyerɛkyerɛ ene ade
ene eye bragro kra no no motwi moni ama mogyae na na sa okote se obi de aba ahema mot eti wo sei na obiebie mu sei ya se na abeka me ka kire wo se me ka kire wo hene ne se enne monde e wa se kire bebre de omoye ye no nsunsunsanso no ebi ne de wu bisa me na nso sa wo ba Asante amamre mu pa ho e ma tumi da so krai se wo yi yewura nhyehyeye ya America no efiri ho a Asante etnase Asanteman etnase wo hu se bia obi ba se ohene na eba na ne maame nka no ho a ohene ti gina ho o maame we kofa na bra na oyo oba nso na eba oba wo hen okay kofa na bra me say Asante amamre ne yamane de yentwa mu yensesa no eda so te se de etie na me yenhwa ade bi mo enemma ya wo ma ede mo ba wias me say ekoyi a mo amodea ankoyi nso a mo amodea tinam ka chense nne mo ne enne obia eko school na hwade bi oman ya yetimun ya di bibia ba se ye friend human rights sa human rights no any democracy na ewo oman mu no ye hia bi meka se bibifu ankasa no democracy emwo nkenya maye na me abedu de aduri because ama ekwa ama ye ejimi sabi hwese me ba na onfie miensa ti efia na metim na flat no na me pie bonten because eho ohuro nsuo be yeho me pie ba afie ni inside enam de pan kese esi ho nam se nsuo ma nam de boba akusi ho enam fa plates ne cups glass cups semi ho sabe na me ba no onfie miensa ena me de akonwa esi no wote ho ti me de to pan no mu a hwade bi nsuo no ma hye ne ma se efiri nsakra na ebehwimu a unse nsuo no beje force na eba nse empire ti abofra no me kire no se obehohoro bowls no me fieru afitie adenti ena me de akora ketwa eye adwuma sa child abuse ye de beto so child abuse unim se de me oye no enye ne kwa so no wo be ya ma police fo abeche me mpa asem o gloria me mpa asem me serew ma akora no oni akọ me fa ba akọfa obi ba akora kitikiti we sei ebe hye ne ne ya ena me sere na me say daddy mi a me ba wo so boa chese no wanim se ma wo ti woni me je hu achinji na obi sa akwa na osia she's my mom mo so ye sure se ani ti no kure ni papa ni ye din na okoye edi be mfie mienu no oba na me ba no epepa thousand so 5 years oye adwuma was ho abe na me se me ba na papa eye ne nwanwa he Bible say chabo fa no kwan a onfa so wonyina wamfiri ho ade bia wo de sha abofra na se no enu na beka ne ho ena ye hwe ade bi ohun se wo kan kira akwa nse nko ho na wo firi ho ba ohun se enkwala no de omuhu no eno ena omufa practical thing de enfa ni agro enti wo ka kire ne se eni panyin atem enkasa ntia panyini enkontokwa na wo di obi atem
Edi na ewu maame se maame nya wonde wo ye bi. Akola bia nim se ne maame ye righteous. Akola bia nim se ne maame ye right. Ne papa ye right. Enti se me maame ye dia na chese eye. Nso me sua bi. Nti akran kra obi back broni beka security. Edi na ewu maame da bi wo se me ni atem. Me ni atem no nso di bie. Enti se wa anya wo anim okwa abonto obekwa kotra ahwe. Ese se wo kosope. Nu ohu ahode ewum. Nti ansa na wo oba tan no. Wo be hu se oba no anim tokwa kopa ne abro na che ama na hoden. Se watimi akari ni se. But what did me tell us? Because who can chen wo fie se oni atem. Na wo nso di nkrofo atem. Tie ni hie. Enti o sua ya na o ya onye na ofie. Be na bontene. Ti wo be hu se oba no wanim atem didie pa na se ne ho den ana ya bro no. Ana meka se ne ho den ya wanim to kwakọ ne ya bro na. Nana ti mamisa o we social media so tew. Atem didie ene kasamfoni ni kasafidie bi so. Ena me pe bema ne bema yesei me pe ne bema ne bema so ene sa nsam anke nim senka ye dem nkomo ene yi abeda abonten na ebinum ye ni social media wote wona hu bi sa ati bi sa ya na sai na ye o maame ka asam ncho me say abofra bia nim se ne maame papa nim se ne papa correct de ne maame ye ene ya de pa de ne papa ye ene ya de pa hwe me fie me ntimi mie ma no nka sa ansem a wo kan da me fere ye manyina du esan sa nya kasa na eda me maame ketrema so enye kasa na eda me papa ketrema so me say ye ma no photocopy. Okay, you can pretend so we say ubetimi abobra bi a ope na nipa nim wo de asie na so ba na woni ne tifie ne de wontimi fancy no because onim your in and your out. Enti de wo ye bi abofra ne nim eno ne ade a obesua afri wo. Enti wakwa asori na wo ye ho sent hwanhwani wo ye micropanyini wo ye dickness wo ye wei na se wo suba na wo de tifie ne nya eno na akola ne fa wo nya de wo gina so dem ho ma wo de wo ye no kura asori kura wa baby so ti ase enti se wo ketrema so eda so na wo kan samamu odu nsam ese se wo hye na tare na se bu kan freely wo kunu kan sam na wo munyina mo yesa abofra no wo hu se eye nothing wono so be aya sam dada nana yeso afei de etwato amede mi de atu apo eye ni titiri we ne de aba beto Ghana hanom ene ma hwe na wa me makunu ma gigi ni sika di onye ne class eneme na na obi de 1.2 billion o de akwa so police ni oba owie ne bakro ne na won sa enye ne ba na obi foforo na afa no obi nso na ano ma adwa de ebeto odwa police ni wasamakobo ntuo se koso wo sa mpratwe ni aware kura nso mu ba oba be ma ba ko nso so okoye wo ba ye ne yire wono nso akofo obi blog wo de abonti so kuku sa nana wedi atufuto be na ade be man nene mafo wo sa subanfun ya se de koso too much ni titru ma no ya gigi wadi a wo se nyo class ne me waja anu akofa foforo eno nso na de sa aye timusum ene kunkunkun ne ewudi ebe a ugidi sa fe na ashasi na na shasi achemum but ese afe de agent na ana as social media ne ba ye de a na afe de sani ma wo ye ekoso nyina eye democracy asem human rights asem obi ya ade na se enye na ohia se etwe na so a ye say human rights enti se me akwasi de ayeme na ofa ne ho adi benten de ayeme na ofa ne ho adi a obi abaye bi enti so hu se ene ekoso a eye sa mo human rights na mokofa ye na modi aba no ene right here because akane no se wo ne oba krampo se bia mu ekohia na sa mamre kwa so ye nya de ese wo ya eye musuo ne okwan de ofa so wo maame no papa behwe se ebre sem na abehia be ma enne mo se adesua mani ate mo amani ate mpomu ujimi se sabra na eye ntete ye bre se me bana drum pempen so we enti me de na kwa akwache na ahema afei hwe maame nka asam nkyerw
na ye wo grooming eyi ane ye emma titiru emma no okọ na ahema afia efie bia wo se na ye na etena nkonefie etoda so aye wo abusuafie fie no ye sisi akeka bom ha enie wuram ha no wapie ha ma me nche ode ntia na yesi ne sa ye wo ebra na ye de mabawa ne ba sa bre no ababawa ne duru fie edumienu kọ obi bu ne de entem bu ne santa obi nsu mu ne de entem sa bre na de ababawa na ba no sa bre no mu ene ye kire no kasa sa nantie kura ye nanti ina na ne ye kire nkwala no sa obe nante esanse metimi anante wo wanim hayi sabi me ka cho sa wo ye kwase akura nkamfa so ye dey ewo so enunti efitete no na ye niema na ye de boye man ani mu nipa ho ban se abofra ne ba ye be kire ne se de obesi akasa nipa ho obekasa panyini ho obekasa ni nua ne colleagues nso ho ba bia wote asetena so obetimi ni nipa atena ye kire na aduane ye wia ya kire nsa wo kwa aware a sebi de obetu krumpa ene ne pno ye kire wa ho siesie eno achi no hwe se de obe receive ahoho kra no ye kire enne bibia mo se o social media enti makofa na ya na ye ma mere fi se eniema papa na e wo social media na wo nko na ahema afie nkofa no niema bone nso a e de owie de bebre wo no eno nso bi social media Tse na wo de enkoma na me no abo nyina ntiti no wo twia ye de besika bi ma menka bi ene nipa na fa ahudi e wo so de say human right and democracy eno ene wasem no tipo se ameboa ebibiman ene Ghana man ye hia saade no ye hia broni na oye ne human rights no wo de emra eto ho ye de emra na ho nti ye hia sa human rights no ekopem se on betimi ahye mra kete se de broni de tie se wo wentimi mfa won sa nka oba eba sa se obi di nsem huru kro ni so oba de me mfa me nsa anye den enka no se kopem se betimi ahye mra se akwala na ba wiase na ese se we because abroche se wo ba enya 12 years abroche fo mbedi madanse wentimi nya akwala no ho America wentimi nya akwala no fie enko ye chiwa ye hunsa ye betimi ama wa wo achiro e ba boka sa wo ti ase enti sa ade no sa abofra no na atena won na ekoba wanya na ama obi ade a eni owo betimi de ne papa e wo mu atimi akwa akohye abofra no mu nana medase ne akwanyanya ye ne fanchen bra hema owo abrempon ena ye ne ebo enkomo ha ene ye de nkomobo no esie se emre da kamima menka bi ni human right no wa abrochi ye de baga na de ye bebo asan se obi ne obetimi de camera si ne so na wadi Prince Charles atem Ken Charles atem na nso ha kamima menka bi amara na efu to obetimi di sebe opem so atem NYANSAPO kasamfonyini so ye mamu nyina mo ene hwa wodi ahene wa bidin ene abusuapani owusu aduom adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akodi ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya